Wafin pinone aduonu enan abatuomo no na ejina mu wa National Democratic Congress Edis Amadoko dirimu na waprema mpanyine edibre no Owura John Dramani Mahama. Na opani ya na enra woton sade frɛ nsɛmkyerɛfo ɛwɔ man yi mu si wo momrai. Na ne wonu amuni nkomo kakra wo momra no mabisibisa ne nsɛm na anu yi a ɛsɛfata no ontumi mfama obi bia ntene ne ampa nsɛmkyerɛfo anintire ne akentena wo nyinaa eka ho bomu ebo kontene koye ekutie opani ne frɛ no wo mkoduru hɔ no so meto nsa frɛ mu a enya bɔne bi wo man kyekyere ye de eye kabima minkabi nso yebɛbɔ mu amamansa atia na eye mo nsɛmkyerɛfo aninti mato nsa de afrɛ mu sɛ momrɛ na ensemfua ba ko mienu bi a mo ankasa mo adadwen ho adwen ebinom wo ni breku tire ni breku nam no momra na momfa metumanim na nea metumi yiyi ano no mayiyi ano ntire ne dwumadie ne kɔso a kama ɛwɔ enkran na bɛsɛ donhwere enan na ɔmampani dada John Dramani Mahama gina ne nan so a ensemfu ahodo ankrofo ebisa ne nsɛmkyerɛfo yi ebisa ne nyina ne wo yi ano yebisa ne we ne we yi ano we ne ebisa ne we ne we yi ano ne ebisa ne we ne we yi ano na dwumadie no kwa wieye na nkrofo ahya ase kyerɛkyerɛ ɔmadwene wɔ ho ne ahenkan kase ɛbɔ pini opani a wokɔ ɔmayi suapon ba tan kase University of Ghana Legon ɛna ɛwɔ no wɔkyerɛ na de sɛ political science lecturer ɛne ɛba na manyosɛm a wabin wo mpa onya botre to ne bo ase kyerɛkyerɛm ma ɔdasani bi atimi te ne ho ase Dr. Kwame Asan Sante ɛna ɔno nso so ɛde na no to saa asɛm bi na ɔkyerɛ sɛ ne kane mampani John Dramani Mahama ayɛ no ɛfɛ dodo na ɛkame akɔɛ sɛ wɔn ha n'ani nka we ni de di kan a opani bi a wɔno no nia ban mu na wɔwɔ opposition na wɔpɛ so wɔba na wayɛ na adwene sɛ wɔbɛhyia nsɛmkyerɛfoɔ akyerɛkyerɛ ne nsɛm akyerɛ wɔn na wama wɔn kwan no ama wɔn nso atumi ebisabisa ne nsɛm na ne ɔwɔ ho anu yie watumi ɛde aba we no ɛyade a adutwam ɛyɛ soronko kraa enti on de wabɔ empanimfo a wɔn NDC num afei frankakurafo de ma wɔn party no onimonyamfo John Dramani Mahama wabɔ wɔn nyinaa ba so wɔn ayade sɛ wɔn kɔ bankrom na wɔn de ensusia ebi nhyɛ dansi da ɛwɔ Ghana ha ɛde aba na obegyina so na watoto asrɛ afoforo aka wɔn atwetwe twumutisi nto wɔn so aba no ebetumi a nea yɛwura John ayɛ no ɛfɛ paa wɔn nsunsua wɔn mɔ ho kwan na nsɛmkyerɛfo ntumi mmompini wɔn emmisa wɔn nsɛm sanse ɔman daakye ɛna wɔn pɛsɛ yɛde hyɛ wɔn nsa. The recommendation is spot on in the sense that you in election you have to come out with a lot of innovative skills, innovative ideas that will enable you to get the votes you want. So if this is one of the innovations, which of course it is, why not? Anybody can also choose another side. Nobody prevents anybody. But if you lack ideas, you obviously criticize this type of innovation and it will be a problem for you. For me, where I said we want set engagement so that if you believe in yourself, just tell the press that look, I'm here. I'm opening myself up to you. Ask me questions. The rest, as I know them, will do a good job. Interrogate you, come out, throw the information out, and then we also, consumers of the information, will look at it and take the conversation to another level, interrogating further and asking more questions and demanding answers. Remember, the public has the right to know those who want to govern them, those who are governing them, and then those who are lacing their boots will get into public office. The public has the right information about what they can do, if they have been in office before, what are their records, and every aspect. Remember, the life of a politician is an open book. Abusia ni etwagu yeyi eye Dr. Kwame Asan Sante wono no kyerɛ amanyosɛm ɛwɔ Mayi Court Mayi Suapon kɛseɛ University of Ghana ɛna yɛte ne nka no Ghana adishima ma ka na se ne so efema me se onwunubre aka nkase bo ɛna wasugusu awo etie ɛwɔ number 1 Akan radio station Ahenkan 93.3 FM so na ye pem so na yakoyi nanim wɔ ensemfoforo enso emu a Bese bosome ene bosome bienu entamu enie ana amanebo beto odwa ekiremu se Social Security and National Insurance Trust ayetwantu afen se senetefo mpanyifo ayentotoye esiginaye ekiremu se ahoje bia mako bese enan Ghana ye chefa wom eno esom eye oje chemu no aduosia ye hwe animu se agya ye beton na ye de ama Rock City Hotel Limited a eno so eye obi animsam ese ye osoafo no na hwe kuaye
ene enuane dwumadie ne ntotwe eso no kura yamrahye badware di ma de hia won mo abetifi abato mpesua so wura bran champon na saa asem wei ebeto dwa no abusuafo nya asem keto yesi waduane ene ye nie wasem de bade obia wa ho akwanya ese woka bie Ghana fo bi no mu kyerem se ahene ne ha omo nte ase ese gafo wono agina simpie ne apaso kyerkyere sem de kyerem trefo ene waka kyerem trefo se agina sidi asenetefo mpanyfo pese omu esie efa yen ahoho fi anase ahoje biaye no ogidi yesa ne kwa so ano no emuda ho kroje obia mfom ye esan se sa wo hye sa ahoje bia a ye kan wasem na wo kyese esomfa so Ghana yenya no ense da nkonkan eboye ka enti se yenia ye hwe na ade bi wo ho ne ntimi ntoto nuoma enya somfa so se de hwe de mu na enwu behia se ye pepe nkrofo bi asabi ye de ma wo ma wo mu betimi de omunim de de aboa no matimi ahwa manfa so de oman no ye hwe no ese yensa beka no yensa timi aka nsa de se na efata no nti ana senetefo mpanyfo tena se a won toto adwene a mu se da bi saa ho fie no e wo se ye hwe na ye kyefa bi ewomu no yetimi so eton ede emma ebia ahoje bia fie bia omode ombetimi ahwe asigina ye anaso metimi atoto ndioma ama oman na nya so emfaso enti se de nkrofo bi ekeka no eho enhye da ehia bebre sa na mmomudie wo mu ni se wo hwe opanyini so anase Rock City amo eton eyesa Ghana ye chefa di ama wo ma wo se omo so ye aho fie bia omo no omdwumadie bia omu edie no wotimi se de na akwamu so wanwo enti di onim tuo no ye ni gina twene ano enu nti ena omo asisa gina ye we nyese bia obi pese onya so mfaso bi enti na omo etu sa na mo no nti no ono de ogidi ye pa se anamotu asenetefo mpanyfo pese omo etu e de fa sa ya ho fie na se ahoje bia ye no ogidi ye se ne kwa so ano no. They require continuous capital expenditure. SNET does not have the surplus funding to do that. The businesses have been making consistent losses by and large, or returns that we deem to be below what we find acceptable. And if we have businesses that by and large are yielding us returns that are below what we find acceptable, even if they are profitable, we would look to divest the stake to deploy elsewhere. And so we've outlined the reasons on the slide there. Consistent underperformance, requests for maintenance funding, the required capital injections, the high capital expenditure needed, and all of that for us calls for the need for a strategic investor. And we've been through quite a lengthy process to do so. Bear in mind, we've also tried having external management companies running SNET, running the hotels, the SNET hotels, beg your pardon, and that hasn't resolved the problem either. So for us, we look at it twofold, that we are looking to resolve a problem and do so with the introduction of a strategic investor. Na tese o ma hwehwe mu ye pa kuru se anamonto mu etuo no ebeboa oman no enso so enyina manfasode a yehwe ade musi yensa beka no yensa kan se de se na efata opanyina wote ne nkan wono eye Director General edema Social Security and National Insurance Trust Senate Owura Kofi Bosompem Osafo Mafo enaja wote ne no ya ya to aso na ya de nsam ni bi aka ho ama wo hye ne nso se eye anwumre brem no nsia kase ebo no ane da so tinkonwa buru so yedi ho chiamen e de ama ya de nsam ni bi ka ho a opani a ono na ohwankitahudie nsam so de ma Dr. Alhaji Mahamadu Bawumia ne campaign team eye Owura Dennis Miracles Abwaje opani akasa de afa abato Nyankopon ya adom a buronya bosome no ne de etosonson ye nyina ekoto santen akwakire o mampanyini na afi mrahye bibwafo a ye pese mfie nan ye di anim no wo mo edi anim na wo toto oman no ehwe boa ma ye nyina ye hutumi toyen wo man mu ha na eno na opani na dwenkire a wo kire de afa abato no hono akowie se wo sesa wo hwe abato na ye kwa akoto ni nyame ya adoma December ni din a enipa atwe omtiri di ombedoso na nso so wo mo egina omso pa enipa mienu di odi kan eye Dr. Alhaji Mahamadu Bawumia ni otosu mienu eye omampani dada John Dramani Mahama na anije semne se empanimfo mienu yi a wo mo na wo mu di okunu animu a wo mo atwe wonti na ebetumi abaso mu bia be ye omampani yento aba ni nwie no Nyankopon adom omu mienu nyina obi anya akwanya aba besom oman no na nsonso ye kakra wom enie o kire se wo hwe kane mampani John Dramani Mahama
ono no wonya kwan ba be ye omampani abedi akire osan kra ba be hwe akire ne e friend say caretaker ne bi ebedi mampani be sabosumi nsia enu achi osan so nya kwan ba be ye mampanyini ankasa nanso so wode ono no adwuma a wo ye ho efiri so be ye omampani abedi akire obeye omampani ohwe akire esan be ye omampani ankasa na wode tutu adwuma a waye ho na wo san de adwuma a omampani abedi akire a wono no teso sisi ya Dr. Alhaji Muhammadu Bawumia ono de omampani di bre no woni bida obedi bia na jeso omampani akufu adu atu kwan na no kra odini nahe ohu na eno na o kire se ono no se omampani abedi akire adwuma a waye wode toto omampani dada John Dramani Mahama ho a ensunsun ye wo mu kese no wogidie se no na Ghana fo begina so no mato aba e de ama Dr. Bawumia sane be ya enioma papa a one ni wura na na dodan kwakufu ado o ma sha ase a wo mo ye na Ghana fo wo mo wogidie se nche kora aduaba no mo adua ni nyina ebe so aba me nyina atwa bia di wanije kwan so no opani a wo so wo hwa tire boa ema sa ni suade hunu ni tumi bam eye Dr. Alhaji Muhammadu Bawumia osan toa ne nsem so o kire se ya na nkrofo ta akeka nsem se an en wono Dr. Bawumia no se wo so wa anu aduro bi de boa ma ye nyina ye ho toye ne a ade ne wo twe am ye wu ansa to aba ma no amna be ye mampani ansa no o kire se hwe wo mampani abedi akire wo nko gina ba biara ni ho no mo nka sa asem no se ye nto aba ma no ansa na wa ba be boa na ohaw ni abenedi aye namu no oba be ye afiri mu da bi onkan sa ada eni nti omanfo enchichire nkoto ntwene ebiom omampani dada John Dramani Mahama ne nkrofo nso ahyase omo ka san we the vice president we ntimi anya hwe ede be biom na oba be na o se o na ne se ye di afafa nka ho an ye di kan fa no yonko anka atechedie ne di kan fa abomofo enu nti se wo mo ka ne sa de ne wo mo nso wo mo twi wo mo adwen akwa akire kakra se ebre bi atwam omampani dada John Dramani Mahama no ye vice president 2012 ye koto aba obegina apani simpie so ka kire Ghana for se wono no de oye spare driver wo benya car ni bi atwi agese ne boss ho dodo no ana ne boss watu kwan watia nanti ansa na obenya car ni bi atwi a watwi na Ghana fo nya ne mu didie no momfa tumi nhye ne nsa no mra ma ye driver ni a oba betena sitie na chi achinchim di yakobo cha asase ne so Ghana fo tie ye edi tumi de hye ne nsa 2012 erinti se nei omampani abedi akire enso ka se Ghana fo wono so wani so adi hunu a se mo de tumi hye ne nsa wo beboa na watumi di o media yakobo cha asase so a na odi ka sanse kokko eni de demma wo mu nyina eye krobofo ma. There is not a single person or Ghana and Yasante Memunkwa and Obeka say we are not in difficulties. But December no, you could take a decision whether we have difficulties or not. You could take a decision on two individuals. John Mahama, who has been a former president before, who has been a vice president before, and Dr. Mahmoud Bawumia, no vice president, a president. And let me put this on record. Dr. Bawumia can be biada, say. Montomame na me try me banana baby. It's not true. It's false. One of the propaganda that's been pushed around. He has never said that anywhere. Nobody can quote him on doing that. Say a po. December no. Na nadu dan kweku for the na buying abewie. It's still be twaso. The same way in the year 2012, John Mahama atamels eche mo buy or say or a spare driver and tien to abamano no or no so be ye bini no. Sa pepe and December 7th no. Whether we like it or not, eku for the na buying den abewie. It's so be twaso. On mine be at every point in time. What's the say? Now what carry baby or mine drew. Now based on situation or mine woman and I would anu ya no yede. Eba. Eti obia obet na radio so TV so I catch her say. Ena we your man penny abe de che dada. Intiale na won ya. Na ka ya so be a problem ni na ka be say yen. Ya how you won nyina wo man ni mu no. Ya so be di nyina ka be to aba. It is simply because your mind e ye ebu. Enti wo ye du baby a obeto aso no wasese ahwe baby we do no aye bia ye den aka ho. Yen ya ya de say John Mahama. In several ways. And so aka bebre say yeah. I see a take a decision. Not the aka say yeah to us. In taking that decision, in pen inform you know, obi ambeka nasem. Abusia eno openia ono na ohwe nkitahudie nsem so. Edema Dr. Alhaji Muhammadu Bawumia ne campaign team Dennis Miracles Abuaje ena na no si ye no. Adeshimama ya gusuwa sinkunya so a yede o mamu semde esom wona amanyosemu ana egusu so a yedomu eye suko eno
ye de ni kire mu ewo eye osukokroko amanyokuo no wonum akachi ebiem na uboruam ewo asante mantem mo manhia South Abato mpesua so ene ye hwonum nyasem keto asisi e wo huru papa na ni nyina ene se opanyina wana ye mrahye bedwani ewo Abato mpesua no eso eye Dr. Matthew Poku Prempe onukro ya na nado dankwa kufu da mamu etoso bienu oyosoafo a won na hwe anyinamodin dwumadie ne ntotoye eso sweet na podo no na akora ni tira yeye amasisi amno kazai MPP amanyo konfrank atuni Dr. Bawumia abonidisi womra no ofa ne ntoma mebo ne dia no no mohwe nkonkodene na afi MP no ne aduonu enan eye mampanyi dibia na ja wonom empere eti Dr. Matthew Poku Prempe wono ayawra ne mate edema Dr. Bawumia eti sadi bre we ya opanyini sa kan nam so amasisi ai no ewosani mpesua so MPP amanyokuo no womohwe eye nhihye enya wobi a wosan so bepre eye mrahye badwafie kunya no ede ama womusanse wonukro ya na ye wonmo parliamentary candidate eti sisi ade okọ Abato mpesua no so de a campaign afriase ekoso pa de ye tie ni se nipa be sensia ana wonum ache omuti e hodom a eye Owura Matthew Poku Prempe ni nua be makora so asate asimu bi ono so pra kwanya agade anaze abusu akunya nsusu eti won senkaye egusu akonkon ho na manhia South Abato mpesua so MPP amanyoko ntitrani Owura Richard Ajay Mensa Ofori ata dodo na afia no tontom de atudwa kyeremu se Owura Napo woye eye adesuade de manipa bebre titru wonomamo manhia Abato mpesua no eso esansa se wo hwe Napo na manwosam a waye ane baby a waboa ma oman konko Ghana aduru na ene MPP amanyokuo no so atimi ahwe so asena ni monyam a etisei na ekyese ampa akora wakonkoden wabɔ no moden pa tuhu ache honhom ewo ni mu sanse woye adumaden de boa MPP amanyokuo no afen so no wabere bi so ye ese ye man tumi no wantoto nase woye na afam die bia de boa ye ene engumasuye de ne kɔ hɔ pa oboa frɛ se kyese na da hɔ panyan woba eye ye kan se anyinamodin dwumadie ne ntotoye enso wodom so isei waboa ama ene dumso yi agya yesi agina brania enya asem ketwa etu opanyini no wobɔ no moden papa no ene nam so bia ama enei agya yesu ye nyina ye hu die ye hunu ya wanya dibra wakwa running mate ede ama eye franketuri di ma MPP amanyokuo no enu nti Owura tontom kyerɛ sɛ ehu behia so obi bia wo ya manwosɛm e wo Ghana ha tituru asantemam ene eye manhia South Abato mpesua so ewosi wo bɛn eye opanyini Napo na wo sua bibi edi free ne nkyɛn pa esanse ansa na ubenya dibra bi etesa no na ewo adwumadie sombo bia watimi aye enso so ede aboa no no de ogidie se Napo running mate dibra de ama no enya de so obetoto na ase waye bi pento mu gidie pa se obeya adwuma sombo ede aboa ama amanyoko no botaye so mbe break 8 na omato so abuoman no etimi akoso kama se do mo ehwe ni mu no na ebiem na wosere se sisi ana ewo mu sa se nipa de obi a woni su ene ne ban eye de ya ye nyina no ensate anyepe obi esu ne ne ban no eda sonko de che obi de kakra etise okonwu se obi ayade bia se bi se ye mfomso a ewo se ye nyina no ye hwe ne agitum na afia ye nsiesie ewo nipa na bra bɔ ho se de bia sa mfomso no onsan so enkoye biem etu opanyini kyerem se de mo na dikɔ no ye hwe emomuni nkɔde aka ne ye mo wo ban na ye nyina no enhwe emmoase opanyini se Nyankopɔ ya na dankwa mabia no obeya mampanya bede kyira ne nimdie a wo no betim de aboa ama Ghana so afa ne tomapa ede afira So we nipa na wonya otwedi ampo Nyankopɔn ni madom na wonya nipa ni madom na woyɛ adwumaden a saa pepepe ene besi wo brɛ enkunimdi a party no enya na ayɛden edi ɛyɛ obi ani masɛm a yɛnkɔ agyina na yɛbua sɛ Dr. Matthew Poku Prempe bia nim sɛ adwumaden ɛne sɛ de wɔboa nipa nti da biara amanyɔsɛmu na nyame yɛden epɛkyɛ ni we so saa de nkranhyɛ so asa ama party ni sɛ yɛ party we sɛ wosom party no a na woboa nipa Onyankopɔn so bɛyɛ de ɛbɛhye wɔ no nyam na party no so ayɛ den ahye wɔ no nyam na we no so ahyɛ grassroots no so nkranhyɛ so wɔyɛ adwumaden a party ni bɛyɛ de ɛbɛkae ne enu nti no ye mese ne se obi bia wo ye MPP amanyokuo ba hu ye adwuma efama party na dachi party nbe de ebehye wanu nyam se de Dr. Bawumia ehye any party share Dr. Matthew Poku Prempe ene nyam hwe Dr. Matthew Poku Prempe so ono so aye adwumaden aboa party aso grassroots nasen amada bia party ni gina brane wa santimantem ti eja adwuma pa de wo ya wonya abasobode de ofuru dua pan so ne ahwe ne ya pia no enti opanyina wote ne nkan uboruam ewo manhia South Abato mpesua so a wono ena eye MPP amanyoko ntitrani
Ura Richard Ajay Mensa Ofuri Ata aka Tontom and Ahekan Akan. Abusia empadin se akwanso sem denti na woti ntesuo to asu a etinimu a na boanka wa udimirika no aba beje no de kɔ ma yemfa seda ema boafo mo adaro ma wo sukura yimu anwumre yi ne yemfa wo mo nsamba mfa ma wo mo Jubilee Hospital sami nka nkyerɛ sɛ Jubilee wo hɔ no mo onipa nyade Jubilee wo hɔ no mo a onipa ɛwɔ sɛ wo ho yɛ den Jubilee wo hɔ a ɛwɔ sɛ wo nya durupa tonom Jubilee wo hɔ a say a lab test bi ni atwura ma wo se atwura ma wo ye ho se atwura ma wo baabi okwa a wo betumi ahwe no ma ni nyina kama de ama wo Jubilee wo ho a wo ba fa yafunu a adokotafo de wo mu ani bedi na chi ya akopem bra obewo afa ne ho afa ne ba asomdwem saa so na Jubilee wo ho no mo a ultrasound ECG scanning machine no wo mu di etwa efiri wutiri su kusu na se baabi bia yare ne hye o so ni mu atwe ni pieto afa nwema ma nani aha pa Oya wadi aduro aka ama ho ato kama Jubilee Hospital wo mu gina benane ene empotemo ha ayaresa bia hodo aka ni nyina obi ye so ahwe mese wo mu aka ni nyina obi aboa ne wagye mu captain's handbana obi a ebo no se eye Jubilee sanse wani ose ni nyina o ma hyeda pe ho empanimfo a wo mu agye nimdia nkasa a wo mu hwɛ sɛ wani wo se oba ne wani no ye hwɛ na wo se ye ma wahwehwani wa ye de be ma ho duro bi ne yɛde ma odi aso wani no so ya kwankyere bi ne yɛbɛkyerɛ so we bi ni aduane we mfa ha nwura ha nsen ha saa kwankyere ni nyina bɛkɔ so de ama kama pa e ba cho Jubilee sɛ yɛnkyerɛ wo sɛ wo insurance a ɛno so wo gye o insurance no ane wo gye aban de ne ankrankran de no wo gye ni nyina obetumi aba na yahwɛ wo ama wo ho atɔ kama pa yɛwo gyina hɔ na gye ayaresa ɛna yɛwo de yɛgye wato hɔ ne adandan wo ho tɔwa otiro wo na wo korɔ no ni nyina ye nhyehyɛ ya wo ba ye de wo bɛfam ne ye bɛboa wo no ene ye bɛhwɛ ayɛ ama wo Jubilee Hospital ɛwɔ ɔdanbo abo kwantimpon so amantra twene kɛse no so ene wo mu ebutu ye bɛfrɛ wɔn wɔ 0244 575799 0244 575799 ɛna 0241784645 o frɛ numbers we ya Jubilee Hospital obesom na wɔne ho adi enkomo ade ba ko omsan ya ye ni so ye nika na omanfo nyina bo omaba so no nso wo mu ambulance service no ene anadwo da suom na yade bi si na ni edin na obeto hye wo so a onso fa akukuduru a oba ya santo anya ye ni bi fa frɛ wo mu number no ba bia wo bia omba be fa wo na omakope wahwe ama ho ato kama ye fa nu nsi ho ye san o Jubilee Pharmacy ha ne de abusuya ho insurance nya adwuma ebo no nsia kasa ayente wo ho mpa kyɛw eno ane se waba aduru we ne dokota atwura ma me utatua ho ne ye ka hyenkari ene ti mu ayara mo ba msia na se me call hospital ho na dokota ne twura ma me dokota ne twura ma wa omo wo pharmacy wo inside wan kasa na mom se wo pie ba abonten ba wo mo pharmacy no a ewo kwan ho ne de a me dofo ene wo betua ene ti ya no wa hye saa ensonson ye da eno ne ntem no e de ama me sanso hye ne nso sa Ahenkan FM ya bo ade mu a ene ye bu mfrumpe di ahim se ne topa ye di adane e wo Kosovo ne Gaza mpapra so no Facebook YouTube oko Modern Ghana Zeno Radio app afei my tune in ni nyina da yade a ye gi mpintin kwa wo ho no mo a won so betumi di wani adi enwumadi ahodo a ye di ofia ha ni nyina achi na etumi aboa wo na mmom se o peye nsem a ye kenkan wa ha no ebi akenkan borofo kasa mu a www.ahenkanfmonline.net www.ahenkanfmonline.net otochi en wo ho no mo adwempa hene adaroma oni na busuafo no akuruchi nsem ni nyina egu ha obetumi akenkan bie na boa wo opesa woni ye bedi dwa nso de ya kwan ne da ho achima boabo ne yebutuo obeba achima boabo no ye wo Presby Primary wo mo wo form ne wo soro omo pon na anaso omo makwan sa no ane ye ho atoyen papa omo wa rana chuka ne doso e ba to ya no wa fresh 0244 290093 0244290093 o fresh a number yi a empanimfo obesom na afei enkomo bi a wose die no matimi atoa so edi company yi esan eka ho bi adwempa de toa so Odi Media Network adaroma ena enei eja
yɛde ɔman mu nsɛm ɛde ɛsom wɔ ne nsɛm akyɛdeɛ no ɛyɛ soronko na abɔ mmɔde ma nsa ɛnso ɛka bi a ɛboa wo paa asɛm ɛde asɛm ebi ɛnto da saa nso ɛna efie ade yɛ ɔbɛyɛ mmerɛ ɛnso ɛde ama wo akwasi broni friend sɛ home appliances no wɔde nyinaa bi ɛde aba ɔse ɛyɛ tv na wɔpɛ ɛno kasamfo nyina na sɛ air conditioner abɔmframa nwunwunu fidie no fridge deep freezer washing machine rice cooker ceiling fan standing fan heater iron ne nyinaa no ɛyɛ nneɛma ahodoɔ a odi media network adaroma wɔde ɛnso abɛpie mu kotokuman asase ɛsoɔ na wɔsen hyehyɛeɛ a ɛwɔ ho anie nneɛma no boɔ ɛfo deɛ di kan deɛ ɛtɔ so biemɛsan so ɛyɛ papa a kyerɛ sɛ wotɔ a wɔsan so koraa ma wɔbrɛ ama wɔawi so ahu sampa a adeɛ amkoto yɛ deɛ fumsuo bia ɛnni ho na mepaakyɛw wɔse sɛ kɔba sɛ nneɛma no hia bi nanso sika ekura wɔ no wɔtumi sɛ ade korɔ no a wɔpɛ no ɛnso ne boa ma no nane wadwendwen bebree wode abɔmmɔden na yɛ nkakrakra bra na so yɛyɛ nkakra bi ekura obiara no ɔbɛgye na afei ade korɔ no watabiri ɛde ama wo na ɔno akɔnhyehyɛeɛ wama wo mmerɛ kakra na wanya ntoboase atua no kakra kɔsi bere a wosu betumi atua ɛde awie na saa asɛm de wei ɛyɛ adeɛ sɛ odi media network pɛ ɛna ɔyɛ bi ɛwɔ kotoku mpatam ya no mɔmɔ maka de nyina no kɔhu sɛ obi yɛ bi afei na ɔno so sua na mepaakyɛw wodwani ɛkyerɛ mu ɛwɔ akyem ɔdaa mttd Ghana Police Service wɔn matena yɛ no yɛne no ana edi ɛyɛ animhwɛ ɛwɔ ɔdan kwantanum ntia no ahyɛ ne nso ɛnso ɛde amame we deɛ emu ɔdɛ nti mu a moyɛ aban adwuma ne titiriw akyerɛkyerɛfoɔ ɛne afei yɛne a yɛaka ne nyinaa no yɛma ɔmmɔden ne ntu anamo wɔ nsan sɛ bosumi biadwo bosumi aketua na wode kakra kɔto aseɛ kakra wani mra ho so no na watua de koro ɛso awie na aba bɛyɛ wodea na nneɛma nso akɔnka saa so da dwadifoɔ no titiri mu a mopɛ ɛyɛ yɛka no sɛ fridge no anaasɛ deep freezer no na mode ɛton nneɛma no tɔn drink ne nsuo no mepaakyɛw mbetimi ɛnso akɔba yaso ɛyɛ na ɛyɛ ne mo akɔnhyehyɛ na afia ma mo fridge na anaasɛ deep freezer no nso bi na de akɔ akɔdi dwa so wahu na watimi atua no kakra wani mra ho so no na afifidie na aba bɛyɛ wodea na ɛso mfa so abɛyɛ bibiri ɛnso ɛde amount ɛnkyerɛmu kɛseɛ bi a wopɛ bia no ɔbɛfrɛ 0539 50 0514 0539 50 0514 na afei watimi agye nkyerɛmu kɛseɛ bi a aka ɛnso ɛwɔ akyire na atimi ɛnso aboa wo yie paa ka na hyɛ no so sɛ ba no Nasco ne Zara ne dia ɛno saa brand wei enya asɛm ketewa deɛ ɔpɛ bia no obenya ɛnso ɛwɔ yɛn asoɛyɛ abusua yɛde nsɛm no bi bɛtoa so ɛde ama wo akan kaseɛ no nsia deɛ na wugusu a wutie ɛwɔ wo number 1 Akan radio station Ahenkan 93.3 FM ɛsoɔ na yɛde nsɛm no bi ka ho de ama wo amra hyɛ badwani ogina mu ɛma ɔmanfo a wɔwɔ ɔfo ase ayire bi abato mpasua so a wɔno korɔ no asan yɛ ɔsoafo a wɔhwɛ enyuma ɛna afei adan ahodoɔ nsɛm soɔ onimunyamfo kogya ɔpɔn kroma ɛna wɔde to adesuafo ɛwɔ akokoa so senior high technical school anim sɛ wɔsrɛ ɔmo ada free senior high school ni ade papapa ɛni nti wɔbɛkɔ so asrɛ sɛ wɔn anya so mfa so a wɔn kɔ fie wɔn nso so ɛnhwɛ na wɔn mmɔden a nkodi ho adanseɛ ɛmfa nkyerɛ adasa na wɔn nyina so nto aba ɛmfa ma wɔn mpanin akufu ado ne n'aban a wɔn san hwɛ anim so wɔn bebreki a yɛwura Dr. Bawumie di anim no wɔn nto aba ɛmfa ma saa afoɔ yi sɛnea ɛbɛyɛ a free senior high school no ɛbɛtɔ akɔso a atena hɔ na afɔfoɔ nso so atimi anya so mfasoɔ ɔpani di nsɛm nyinaa to dwa na wabra sukuu no wɔn mu di wɔn mfinhyia aduanan na ne wɔn mu di a ɔnam so ɛyɛ nkasakyerɛ ne akyɛdeɛ dwumadi a ɛkɔ so akɔkɔa so senior high technical hɔ no mo ne ɔto nsa frɛ ɔpani a ɔde saa nsɛm yi ɛkɔto dwa School for Amoa Hania for Amoa, Massam Tia. Kobi or Yen Yeti say, I will say a dear moja Yahoo de Fifre or Mine Sikanino. That is shed Sukumu, Nanqualana, Yaquan Akosuku. Almost one more Dachino, as saying Yen Yedi, Sakuno, and only new patriotic part. And honorable David Oponkusi, maybe and crack their Munina Monitia, or they common fancica, or they are Wakuaso Monitia. No, another Danko Kufuado, or they can sika, or the eye, and on a Kojo Ponkroma, is me by a map. So we are Sukuni now, I say, they are Mr. on
wo de ne wanyen unuanum bi wa akire a omo beba wasede ne se wo behwe se aban a oje free education edi no wo be ma sa aban na tena konwam na unuanum aka wa akire no omo so abenya ho mfa so me maame me papa so wa akora wa se wo fa ase ana wo ba enya free education ho mfa so a yenye uteku yenye osempo a yenye udama adesere ba akopɛ ne yesere se wo so hwɛ se wo mo aka ofie no ebenya akwanya no so aba school ni bi free akwan a obehwɛ so ayesa ne se da so ne ekwa akoto aba wo beto aba no ama MPP candidate or that ballot na yenye ebehwɛ se free SHS ne begina na nkwala aka akiri no eso enya ho mfa so nyankopɔn hyira mo nyina meda mo nyina ase enti kwadwo tebrofo titwi ene se wode adesrede de to omanfo a etwachi emu ho ne titiri awofo ne adesuafo no anim ono no anu siye na headmistress ya wada akokwa so senior high technical school no ano Madam Georgina Akutonsia wono nso so eda mpanimfo asese woto nsa frɛ omo baaye na osan ball nana asare bedi akon otoso miensa ono ne achima kokwa so he obo na baso ene one ne mpanimfo si free bread suku yi baaye yi womo nso kakra bia no mapose womo nsem no mo de abeboa nkakra saa na eboa na mmom womo kyerɛ sɛ womo nyane das nyane saa nkɛye ene nti womo aka womo asika womo nsem aban ne ankrankran womo nkoso amra emeye womo moa. It comes to a point in time in our tech when one feels that no strategy seems to be working for the school's development. A school that is 40 years today has very little to boast of in terms of development, apart from the government support of 3-story buildings to support infrastructure. Teaching and non-teaching staff are working under a lot of constraints, with no staff accommodation for a boarding school, with boys and girls in the boarding house. Our makeshift dining halls has inadequate benches and tables for students. As a result, attend dining in batches, which affects the academic timetable. The school has no administrative block for management and other essential administrative workers to keep proper school records. We have no science laboratory to conduct practical lessons for the science bias courses such as chemistry, biology, and language lab. There is also no library. The recent assessment conducted by the Ministry of Education to supply schools with 40 computers has left us wondering where we can get for the computers. The compound is not walled completely. This leaves many entry points for intruders and town folk to invade the premises uninvited. Madam Georgina Akuto Insia wono headmistress ya Akokwaso Senior High Technical School oda no ono anu siye no pani a wo share that to nsa frɛ no se womra me ye okasafo soronko kra special guest of honor kanimra shebedwani wo foase ayirebi onimnyamfo David Oponkusi wono nso eda mpanimfo ase bo mu nyina ba so ehye mabunu ne adesuafo ni nkuran se sesi ade school no eno ane se wasua wi a wo wi a obetumi dia bi adwuma bi a na wankasa betumi aye bibi dia boa wo ho na usima wie school odo nsa hye wo akodonku amu na watsam onan tefa ako a ene oye ne saa enye yie. Without integrity and honesty and a good and affable character, you will not survive at the workplace. Mr. Chairman, and to the student and to everybody, I am looking forward to the period where the graduates from our institutions will step out, not with application letters to organizations, but with plans and programs to start their own business. A truly competitive, innovative education, when provided by our schools and imbibed by our students, should lead to graduates who are not only employable, but even better, students who can start their own businesses, start their own workshops, consultancies, farms, production and processing facilities upon graduation, and be able to employ their peers. That is my prayer and hope for all of you as we continue on this noble path. May God bless you all. For David Oponkusi wano kane na oyemra shebedwani ma omanfo ewo ofuase ayirebi abatfo empesu aso abi opanyin ko gina oyene campaign juma de campaign ayi event ebra yi wo mi ye campaign bre eniti akwanya ketua bi a wo benya no o se wutumi eka nya wo ba wo beye so wutumi ne omanfo ne kasa na se nya ho nim na akokan obi 20th anniversary program ase 40 years na akogina akoye se monto abama hwan enipa ba ho si nipa ba ho no a nyina so no moto aba won adisuafo na no mo kasa enya amanyofo wo se adisuafo no to aba enti no so moto aba de ne na ono mo kasa na yeyie there we media dwumadie kro na asem tipo da ho no mo no fa na na fa amanyosem ho o se no de efa school no ho ba se school nso amanyofo ni sisi ho se amanyofo ni sisi wo no ma yankoti aduro mre nso no ane ahahan
me ne nya adwene ba bi okogina okasa asem de de ho na akoye campaign and azam emofra no so bibire no abeto entom ba fia no be onu wakohia wo mo ne onko kan wasem ho no ne yese nye political ayi oh say no de ano kan keke but enye adwuma ye de ano ka say enye campaign with schools mo ne ne kan ka ho ana no ayi ono ane majority leader afenyo markins no okasa asem we no oka na wo kan wie ye na wo onu akwa no ye ti MPP fo na say DC fo so ne kogina ba bia ti sa no mo kasa anka be say da nya amanyosem sa but oh yeah oh na ka kire wo mo say free senior high no a wo mo ko no omo aka wo fie no nso be bieye na omo eda so ti akonwe nso a ebe ma akoso atena ho no say wo say no nso odi hu adanse no munim adisuafo munim say free say just MPP aba na de bai oh sani yes wo so ade no wa mpa ya wa hwe obi amfro oh obi amfro nti mo free ko free say just munim say MPP aba na de free say just ba ya munya bi ko oh ade bi ho no ma oh there be dio yeah yeah no abonsu nya opportunity no so de campaign farm finfin fia oh yeah there nti oye campaign no kokoko bi di sentem ana no so no ya no fo yesu ehuni ya te ye ani ya te fa bi ba no aboka yi awo tu mo fra yifo mo yire mu nsua de ni nyina ya ante oh si eso ko to se otumfo ogbo ba bi kwekwa na hia no ye de wo se mu akeke se fo ye ho ye be o ma we di o ye pere ye ba kin mu aba ne yenso ye nya bi aka e be da manyo se mu ya so sem bebrebe o na boka yi manya babi amfa da bi de ete ho no ya te ya da o ma se etu atu amfo yo ne so o mo so betie ni de se wo mo aho sa pepe abusiafo anyumre no si aka kase bo na yedaso aginamu wa ngumasua ensoso asoye ubawuramu ewo awutu senya west abato empesua so amrahye bedwani yodimonyamfo maame gizela tete aboatu na wode nsema odo de atodwa maame gizela ekiremu ese se wo hye se de na ngumasua adwumadie ntotoyesi bi ekora enyoma ba ko mienu miensebu a wose atwempanfo adwen esisu titru ne abedwaku ede yenso wetwe adwumadi a hye omonsa West Africa Examination Council WAEC na o kire se emofra ne senso wetwe bi eduru se ya titru se me no kasei enne wono mo agya omanya kwanya kwaji nimdie tremu akwakodu junior high no omonso wetwa to BC omo kire wose eduru se abdesi abedi se enso we na pia montisuo enso we na pia montreso enso we amofra ne nyantwere no na aliki ana wose saa de wei ya de bia wose efri ase na ye pen pharmacy blesan se ha adwune ye papa anu nti wasere ese West Africa Examination for wasere ma fi we BC no nko ade omuni omuni omumodin biara empe ko mafa so a enso wei mofra no betwere wa abra omu ente ho popuye bia ansa no makwakotena eye enso we twere dan no enso krampo emu na wo chese ya ne ha adwene de ha adwene kase pa ne se enso we na liki awie no na afia abofra na suade a no kwakotwa enso yesi yatwam enti akwakotwa enso we foforo wose anu ya de ba ko no de ohunu se ebu mofra dodo na enso so abam enti eno so ehu asodie kase no ewo se wayekfo fato omumetri so na dani de nyomo bo omoye ntotoye ehunu se enso we no eyade se empie monten so ansa na mofra no akọ enso akwakotwere wose ogidie se omoye ne saa enu mom betimi enso so aboa na wose ene aba fontentan enkofo di djumadi bebre enso be pie monti so nyina na mabe fontentan so enti saa technology no ada ne yemfa saa kwan no so ne yemfa ensi eye ohaw no enso ano kwan ogidie se ye ne saa eno so betimi aboa amanyoma akonkan wode saa nsem etu edwa no na wabo anan enenam eyemya ya hodo a BC nso no twere no ekoso enani edjumadi na chi se bibia nso ekototototi. My simple advice to WAEC is they should stop toying with, they should take the exams paper security as a national security project. It is not pleasant to see or to hear that papers have leaked. When children have learned, spend hours learning for a paper and it leaks and is cancelled, it is very disheartening and very discouraging. So WAEC must do all they can this time around. It's becoming too frequent and too often, and it shows there are so many security breaches in the system in WAEC, and they should do better. Let Ghanaians be able to say that, oh, this time around there were no leakages, there were no, there was everything went well, because that is what we expect them to do as an organization. Adesimama eni awuti ye yamrahye bedwani de ma adehia wonum ewo awutu senya West abato empesua so
onimanyamfo maame Gisela Tete abotu na wote ne nka eno un say agbedin ni ye omo ye mikromfo ne ye agbotui oh okay ti ebe ye ase wo ko bibi agbotui hi asemuni yo enti ye beko eye social media no so Facebook na me to mirika kwako gina na adaroma madwenkyira hodo a mode besom yen no yenso so ya bom ama obia te Master Planner Junior Kentampo osi aka it is possible with doctor and doctor it's any ohawning yarewa hodo a adokoro oman adokutafu beboye mpane pa economy obedi pane lorry fare obedi pane we yentimi nto obedi pane we yantumi nye obedi pane enti any pane ne de doctor and doctor womo behwe abobobobo yempa am yetumi agina nan so Master Planner Junior Kentampo no kire se se yeto abade mo mienu a na yebehunu bie eno no womo abin seja ene wo hwe president no a wo wabin papa saa so na vice president no so ono so abin entu kan we mu ebomu a na aye perfect combine enchankoma onimonyamfo Makei also ye incoming MP ewo Sene West Master Planner Junior Kentampo de ode bae no awuja ke de lali BK ono nso se kaseyebo no ate atomu a blazy ebu nani pre se beifo wo hono mo a wo nso feel bi pa o se Sewa Miracle Foundation no obrikum o ka kire onyankopon se onhyira no na akua mo aboaten so de ode abanie nab na o kire se abrikuma central hono obutuo o se awoda soronkonkon fama Anita nana ya dankwa a owo Takrade Air Force na say flight no nso beka ho okay ene na flight Lieutenant Anita nana ya dankwa a owo Takrade Air Force Base oso nyankopon hira wumfi fofora wenyen nana akua mo aboaten ne de ode baaye no ankama Foster nso so edi free Ofuasia Yiribia Chemansa District ose osanso achimbieni ono nko a ose BC adesuafo no obo mabaso ahye omunkran so omunkoso amo adwumaden na ombetweretwa omo wie nso a free senior high school se dende minaminie na kire se eno so atumi aboa wo mo Coleman Sampler 2 eno ono so de de afiri aba Ankoma Foster wo se wo chia Miss Rebecca Ntiamo Adonko ena anti ntiamo a omo achima yirebi omo ate omo da ase Coleman Sampler 2 nso di freedom kwa binya no de aba ena o chese BC for no obo abaso mu nkonko twiro na monyere mo ho mmadwuma pa na mo to aba no your friend saying mo twiro enso hwe no na mo kaakaa ma wofo no nso se free senior high school wo ho eni nto mu nim no mokoto aba de ma JDM obetwa mu o ntia ne ukogina maame achi a wo se ma me ko twire twa ma ko free senior high December to abeti ajon mahama ntisa wo betwam oso wo monye ne saa ntisa wo mo anye ne saa yetwa free senior high school ni mu a ye nyina ye beda kom ko mensa ne dia odi freedom pillar 2 eba ye wie na o kire se onimonyamfo ya Kasim Ata aka Cas PC amasaman NPP wo mo parliamentary candidate no opani wo tebrofo se na no brofo bi o ma so anete se wo himu no utumi se parliament be de pa okupie ho teacher kujo tapanyina susu wono so de ode abanie o se Ghana fo ye hwe ewura mahama anim ni enka no kre nkyere no yense kire no kre mfa nkyere no se Ghana presidency wono opeso okọ ne de pa ne da ho ene na no owura se adwon wanya ne ba bi kro o se ka ne potomanto a wonsoma no obekofa bre no ne de pa ne da Jubilee House ho no mo a opeso san kwa ye ntoma menra na no brofo de chekire nsemu kire ne sade oduru ba bia no ago ni minimum asasem ne na were hoye ne mobo we nyina o se strategy enko ba bia eni ti Ghana fo nto abamfantia no Ibrahim Garba Kenya ono so de odi free kofodua oyoko abanie no kire se mom yense no to mahama na omo de omo bekuyen wo se ye to abatia wo ne tu masese yare bone free wo man yimu opani 80 kaswa o se Dr. Bawumiane na po combine papa no eye perfect na eno no kire so mbedi nkonim afia batuo mu
and Chiankoma with Munyamfo Mavis Hawa Kumsin MC Anita Love or Bo Amisa or Penny Ete Kaswana do the buy and ye di chatfor a Misco Spelele on Subu Kaswa. And now, your dear Benny, no said Dr. Napo, the nomination, the good news to part the man Dr. Bawumia, na inkurumidi ne beba, or say Dr. Bawumia, any Dr. Napo bet for so. A Misco Spelele Kaswa, one also dia or de buy, no, Ebusiam, my being Chiraho do a modify Facebook, a buy, ena yakin kind at the Amamono. I mean, Tamai. Not just say, yeah, the Sian, sure, the original so DSC. Oba Juman so. Aye, dear Yamishira. Oh, I insured your magic. Sure. You were a Java and day. Oh, any day. I only say ye. And yet, Yanni said, I dear Bakwa, me dear room has said, me feeling cry a may ban. Now me bass a red you and bay. Okay. Into a Jumana do buy and said, me pestis is here and so sign ye near. I was away because me need a fool a ha made dobanchi fool. Yeah, made the brew fool. Yeah. And I mean, yes, so how much I say, me see a danye guso. It made them say too much yakakra. Macquarie said, you're dancing in it here. Sure, I say, we did do baby at Uncle Baby. Tiano, dear, some crane. Sanity. Air transition. Air transition. Sure. Umana by Uma, but a cry. Then Yamias so say, or aside the water kind. Yeah, over any day. And also come here. So I said, do a quaba. Young pa, I mean, young. Nay, yes, I had a hard drink. In your minute, in young coy, sir. Yes, so do I better kind of open back or no. Yeah. Well, you know, the idea. Yeah, open it to all of that. I say, I can cry my Jima. Sure, who here? What my idea, you know, Eti abusiafo ahana brema kwan ama yede eja ene onwunubere aka nkase ebo no so yede ebesie ekire aseda kase no ekodi ama owura Biliman super technician on duty ana afe eye chiame Samuel da konso so bo modede ye to abefontentan so ama so bo wani akohoma Facebook and YouTube live afe so ya yinisi amiru ye oyiko ba hu Oyokoba Esther Wahima and so that must be me video no demand. Humpo. Mahama said more short memory ampa. I asemo. Eja wonu si be video ni free so e de my mama Esther no aboafo kan nyina so yada mu nyina mo ase. Anuanu mienu esi nkonya ebesomwo eyeme adwempa hene Kofi mensa dwene papa na papa endi wonum kan mene super duper obuoba ofori amamfo na ejabo ye de eno na esi ampa na mu mame na mpanyufo bi so ase anopa ne me ba ye no ho na nka wo se eja me da won mo ase but em se etofa ho kakra ma Joyce e wasene wone ankrebu nyame anim no kure ni nyame anim no kure ni sa mpanyfo mienu yi omo ye nipa nyame hira wo menim ne menka biem ye do mo ase pa ba maame na kasa no mi ameni ni hia wa no wan mi say maame owo sunsun pa o ye nipa e na ayi ankrebu ya ba anklebu fo nkasa ya no mo ye ya no mo ye pa and say ebo nenye ayidi dabi nkasa ebo ayi I am fancy fooding okay yeah nkasa Nigeria ni dabi I am fancy fooding okay we have said that we said na see ya mi shira ya sheda sinkunya na na asesom ne nyina kan ya ye ampa da say etia busiafo ene ye nkoi kasi abonasi yesi ajia mu pi ya bamumo ne tie it is the best in the east. It is the best in the east. 93.3 FM.
93.3 FM.